abrantie bia wone ne tena ya wone ne jai wa ba be fa ne mamienu efri sukumu wa abra wa mo na mane wa said di madam na tem kola je se na Facebook for say ye ma baba wone nkasa ye kata na ni munti ase enkofo ahye da hu se de na wosi etie na so na asem ne de ye te ye minister DJ Wadaroma se apawa ne wo ho a pacho mo hwe na mo fanto ma ye na etiefo no entie kakra no mo hwe kakra mra ye ba ya time atoaso won August 9 wo ye kra no 3 days time as a 4 days any tua ni ntua ne ka me ankasa na susuna o ma me tutututu ye me na di bi sponsor fie hospital bill nyina me ankasa na ma me yusu se asusu sika no before then oru adwuma nim 2 weeks ansana boso me no e ba be so am ma sa start August no ya ma ni peda sa asusu na me to ye na me manage wo fia e bi okokora na oni loro fa me na me sama loro fe sa neja nyame ya dum ti August nyame so ya me no 3 days as a 4 days ye tua ne ka okay ti tua ne ka no say ye tua ne ka 4.5 and I'm dem gi 4.5 no or the bremi o ka kire me say mi fa bi en twasu te said your mama ye we na 4.5 no de ni na bremi a na me de mu 1.5 for twasu for the month na ka 300 series 300 series say me manage for the month a dey be 10 series ye ni ai 4.5 no ya bosume no e de ekosisa bosume besa aso okay enti mi so na me ye transfer kakra ewo efie nanim eton so nyina ka wonti eja me managing kakra okay enti mi de minim de ba ye de hu ane se opie no ba bia entokwa opie no ba bia kasa ne ntokwa e ma ne na fofo ni nua mu nyina no mo ba me ho be didi nyina o che se o mu nyina kra dwene ho a omonti ase ade opie abonten ba ya na na adwenya na wo start kasa na ototo ne nsa na sa wonya ne hwe no ono wo kontokwa che se unhu ni ebeba asem bi anya asem a ebi ese ye kon so kra na odi afaso edidi watem enti ewoma na my bi di ni birthday ewo ye na me na se menya ba bi ada na efie bi ni ye opposite ti na girl bi ho na me wura ho na pacho me efa ba bi no senka me na jai kura na senka me meko ba na numa sema obeka na ofie oni de obeye no na me papa mo say ye nim de ebesi enti onim de ebesi se ba man betwitwa oseka na akwa ho a ode wo mafuru bebo oti kwa na so obeye oden obepa wo kronfo ba cho bibisa enti wo ye se ono beko ba man ode wo ma sounda o threaten de bebrebe wa twese ka wa osoda o mfa se ka won de mebisa no wayi ano nya bebrebe asem ne ye ka me se wode wo mafuru sounda ba cho de ode se kan ye dwagu soda ba cho de aka cho so beku pen ba cho an empressing bebrebe ebusia ye fancy asenom na chese ababa wana oba afidue mu asenom ene na wo super minister DJ Wadaroma ba bia wo bia no na wa ben ahasenom de amame na chese wo super chese abrantie no wano awoko sika kakra wode ye mobile money awaji 2000 chese sika kakra bia wano ho wasaje ene sempi na wiye che wasaba sesa ne ma no kwa se de wo sika asem na save se na be ma na nhwe nkwada ne kola na ye wie program na kasa na brantia na ye friend oka chense se ye pa ye mla ho ye se papa o ma so nyina no modentia na ye mu ntiante no ye wie na kwom wom enso ye tutu ya na mo ekọ ho na ye nkọ minister IBJ ho na ye kọ ye ne sede ne ma se kosie na be ma ne nkyere mu kakra wode ma ye no ye ntie e wo minister me de hia kwa aba ya de na wisi mawura na pom ti sen Yesu adom me ma wa fin hia pa afin koma tu asomdwem bro nya so de wa bo adwuma ye de rade ase so mpampa nyimfo so mu da wase ye de wase o mu nim se ne pa bi wo mu sei e wa kwanya sronko a o mu de mai nti ye na Dr. Brother Foster ase ono de ihe na obi ekwan mu de ma obi a che se during Xmas we se me hu ne ma pi on se ya na talent wo bi e mu o me ma akwanya e ma ebinum yi wonum de epie ye enti yemfa sedama no ne Mr. Robert senye doy doy wono so ka ho na Mr. Jeff ne o man hene mu nyina da wono mu ase minister adana ye sorry wa ase no ense me no mienu ne akwase sompa akwase sompa ko jaaye akwase sompa ba bia wo bia eche mo finhia pa ne nana ye bo asiama
na me say champion so ne ye kon so no ono so na wo bi ba ne nchen ama ono na di komo nti ono so koya na enye ye enti ono na asam so aha nti ai no bojo so eja aha enti ye koya ndi ese na tie 40 ye bo anan koy na ye koduru ho no me reho pi isan se be ma na no wo bo ne kwa du no eye be ma bi a ogina ho a se de ogina so kra chen sofo na branche started se o chire nsemu na osu in fact awreho etisi ye so pa na Mr. D ade bi die nim ne se enka oba tan de ka wo mahu kura mpa ko mu dwane ba won chen badabra e koduru ho no enkura no hu lady no o ma ne nchen empo be ma no ye se ya ba no de obepe se mofra no ne o ma mbe kofi ana se da o se ye nko o nko enti ye di nkomo no na se awura no oni bra man kwada no nkura no betimi apon school na school fo no apon no obi akọ na ka omonko a na omone nam nti no ne ma be ma no tu anamo se beba saade a ene woni nkura no ebetena be for a holiday mu obi ekura na nka wa ya na se bi one ne nkotena kura mpa na ma me na ba behwe wo mu sa pepepe nti ekowie se be ma no na baby akowie se na setran de enye yi okay enti ye ne so anya akanchima bi ne neti wono no ti we ba ho enye yi enti ekoba se ye ne kasa se baby achichira aboa no ho ani sa no ntimi mfa na no fafa enka se ontimi ne awura ne ntena enti ekosi se obekọ akohu abrewa na esum bi wo ha watimi asum no na ye besre ye mu bia no modin sembre ne se mo ba no kure bi ho ya mo kan kire ntina ye mo so bible quran ne bodua ne kosua yi mu enso stadia no wono be chantro mo kan kire because awura no mi nwunu no de na sede ye committee abrante no sede osi ye na sede awura no gitum mu no enye saa na ensem ne course wo mentwa wa no kra bj onse awie me ne di nkomo se be hwa ma bibia ma wa be hwe enkwada no kra mo musika aba no oh madam no kra de nka me ni problem enso wan kan cha me se o hwe wo mo no we say enkwada ni sika ba hyehye nti no ende me ni problem say sika sam kra mpo de onko ho kra say be ma ne ye na sede pepepe no nti ye besre tiefo yetu anamo a owura no one ya nom asumdwe abua mu se mofra no ewo awura ne nchen adana ye koye na o release mofra de ma ono na de omo ekofie a se wo boa no se esum bi nso wo ha obetimi asum awura by ending of this month o se January ending ya obehwe na odisum sika no ode ba basia na ye abusuafo ni nyina ahia na otimi de ama na bibia akoso dina ebi ekosi ya no why ya de obo adwuma Adam said the commodon so my I was see minister IB Jabacha mo friends of mama premier ni emfa emma me se na etukusukusu bro nya said the wo sindi no watachimai no won hwe na finshia pa de bi won so a mama ye hwe wo okwa wo hwe ye ye ba so a wasa utime hwe ye nti ye hwe wanim enti abusua ba bi ekosi ya na abusua yi abedwafo ne bebe